Obi ama di boye ni bia nti Awurade ewusi yansun wo nkwa na yansun wo yamfa sidan komani ani abosom agisa Yesu Kristo aso yani na wusum ya ye wo wiase ni obi pa wa sempati ye nti Awurade yasun wo Awurade baba wusum ya ye wo wiase ni isawara na baba cha ye kwayo nti Awurade yasun wo Awurade baba wusum ya ye wo wiase ni isawara na baba cha ye kwayo Achama ya Awurade aye Awurade Yankopon wudire wonto I'm
Abusia odema kuma enshira no tutu anamo ensi basaya dom nyame ode na basama Moses eyi edom kese omo ofa mfiri adumu enkwadum ofa pani metatron okodom ankasa omo tumi biara be sore atia wo no nsankare mu nyakopo sekra wiema woni bi dunsia wo hia brefo akwa na piesie da bi ofra pata ekum yam kom nyame serebu a won sere nkira ya tamfo da biara da esrem se nyacha nyame awo wo so ne ho ani malama tudu ayira wokodom kese no ene day medinchia kese free bofo pani metatron ho the pillar of cloud and the pillar of fire abofo nyina omo hene ene metatron abofo nyinara no omo hene ene bofo pani metatron ene day medinchia kese free bofo pani metatron aw ya bofo hene etudo mu metatron no no wotutuntuma sadi ohene etutuntuma no enu nti no obi bia metatron sini so no se nipa ko no ohene. So the ASEAN, it's Metatron, so soon on your hand because soon on your hand. And don't you know, above one in an strong image, Tiano, Metatron, pet, and what to Tuntuma. Different. The patron sending name in function, Metatron, pet, and what to Tuntuma, above one in and a year beshia. Soon some Yame or boy and or dear jar to me be. Na ne mba chiro tumi anyame bo yen no wodi eja no ayeso obi a campaign no di campaign na hye obi nsa mese ne ye ba be di sunsun se mo nkomo no wonu sta ya be bompa ya fa na anie matimi atoto yi ayeden ama ho wapam tosia sambalan ayito fe obi ayeden afiri wabrabom na maba be chiro abofo obebubo wo mudin ne wo munum a wo mo ye ene eya abofu dwuma ene ye nche frobi no frobi so the warrior prophet Gideon for yes na nkoso hene of chichamanti mayeden mapie maba enkoso hene of chichamanti mapie mayeden maba nkoso hene of chichamanti mapie maba entino ene no ye tiesim
ye ka abofuo mu abofuo a Metatron no hu ne hu se wono no ye nyame Metatron no ye nyame o ye nyame bofuo ena Metatron na abofuo ni nyina na omo hene Metatron ena abofuo ni nyina omo hene Michael under Metatron Gabriel under Metatron Raphael under Metatron Uriel under Metatron El Shammah under Metatron Inti Metatron dear one ne abofo ni nyinara no omo hene to ti ase okodomo nankasa no onu nie the pillar of cloud and the pillar of fire okodomo kese no El Metatron tumi nyina ewura no abofo ni nyina wo mo pani nie abofo na nsi wotutu ntuma opani ene tutu ntuma ana ohene ene tutu ntuma opani ene tutu ntuma ana ohene ene oyeden ono no otutu ntuma enti abofo ni nyina no Metatron ene wo mo hene angels ni nyina no Metatron ene wo mo hene elu nti no otutu ntuma no enu nti no obi wa ayada bia me kase ayo bi nwanwa se me yo hene because of obofo na osi me so no bofo no oyo hene enti wosi uso no obemu so wedi hene said ne ebeye combination pepepe because bofo pani Metatron no okodom no oyade oyo hene yade otie no botutu ne ntoma ohene bia ya den etutu ntoma ohene bia otutu ntoma ohene bia tutu ntoma enti abofo ni nyinara no bofo pani Metatron ti ye beka sunsum sami de ne tase me kiro de ye ko de ye den eba sa ese me kiro de ye ko ene de ye den eba abofo ni nyina no Metatron ene o mo pani abofo ni nyina no nyame oboye no ode ye gya tumi bi ene me ka sunsum sema kirawo se wo hunu se ya hye sunsum akotare ne ya tena sunsum adwaso ne ya nansi de nkyambo so de a na ya furo ko so hingwanenim ne atwe osoro pata abafom ene ya kira ne yama egu apata ne so enti wo audio prophet wa ha enya nwumre ya se ye tena sunsum akonwa so na ye tena sunsum ye hye sunsum atare na ye de nansi de nkyambo so a ne ya atwe osoro pata aba ne akiro de egu apapa ne so Bofo pani Metatron ene abofo nyina ahene misi nyame wo boye nipa no wo de agya tumi bio enti gya ya nkontate tu za tumi na maame emfa ma wo da because nyame wo kɔ no Yesu Kristo ko empa e kɔ no de agya tumi bi me so de ye den yes here and then make sure soon near Mankasa. Now be want to yes be then oh baby and how to invoke angels, how to call angels, and near my ben now be yamia bofo betimi aba abrabe boa because Jesus Christ air kon or the jet to me be no nyankopon so wo ade na ya da bia meka wuntimi emfa wano tutu nyame anum the kind of culture who are you ah betimi do wano tutu nyame anum so ko ahemfie kurompa me yo hene ntimi kind of culture so ko ahemfie kurompa wuntimi no hene nkasa straight away no entro buo eso disi o chiame so no chiame ato ama wo hene kind of culture wo wuntimi mfa wano tutu nyame anum ene nyamesom no ebinom nkyere ye nyamesom nase asofo binom nkyere ye nyamesom nase how to communicate with God the kind of kira wo and obi had the question and answer but said all the question e be ba no sa na be answer na ye de ama wo so they are here enti bofo pani Metatron de oni abofo ni nyina no omo pani so they are here oni angels ni nyina omo pani no oni angels ni nyina no ntino oba ne temple ne so asei enote owo callous miensa of penny Metatron o yusu callous miensa o woni callous o yeden o yusu sunsum bia ne callous o yeden o yusu enti oba me hanom a sunsum tade no ewo mu different wow ebini bofu bia ne natare a wo yeden wo se bofu bia ne natare a wo yeden o yusu we ya Michael bofu pani Michael natare a wo yusu ni Samuel so watare a wo yusu Arrow so natare a wo yusu Holy Gabriel so natare no natare ni fita white ne ehye no sunsun bia ne natare a wo yusu enti ntare no obeba no egugugugu dia yi ahoro bebre so ti ase entare fa de go on
sunsum bia ne natare enti sunsum bia ne natare obeba obeyusu enti obia wo ne kare Raphael so to me wura ono ne haban nyina ye ne dia Raphael natare a oyusu ni ono no green ko because ono ne haban wo hwe so to me bia ne natare a wo ye den oyusu sunsum bia ne natare a wo ba wo hye ni perfume a oyusu ni candles a oyusu ni incense a oyusu abofo no obia ne colors o yeden o yusu so obia ne colors so obia ne colors o yeden o yusu ye je susuma kwakwe obia ne adwuma nya ne abafo pempem obia ne adwuma yesi awudi manza na ya retwen we wonya mi sunsun buafu yesi awudi mu ya retwen we Misaba baba mecho nyami obaba wai obaba mecho nyami obaba wai kaya we na ya miranwe wonya mi ka mi wo Gideon e ma mi miranwe wate sunsum na koku no obia ne neduma obia ne netaria wo yusu obia ne perfume wo yusu obia ne incense wo yusu Metatron ono no yusu cedar wood with honey incense and oyusu casanto citro sunsu no obia ne oyo so bia ne bibia oyusu bofu bia ne kendo de be frɛ no tumi bia ne bofu bia ne perfume ade be yɛden de be frɛ no but overall boss no on ne Metatron abofo ni nyina wo pani no ene wonno ene ye entem ginafo ma ye ni nyankopon entire atare oba ha no mo abofo no mo dɔɔso enti obia ne ntare a wo ye den oyusu obia ne atare a wo ba wo pese wo ye den wo hye to yase obia ne colors a wo ye den oyusu obia ne natare a wo hye nyame wo kɔ no goduma nkoma bɔ ade no wo de ye hye tumi binsa tumi no mo ne hwan omo ne abofo oduma nkoma ɛbɔ ade no asofofo no wo nka nkyerɛ ye ne enne bateme ba be ka kyerɛ oduma nkoma ɛbɔ ade no wo de ye hye wo se ma hyɛ mabofo ama to ye hye tumi binsa sɛde obi ti school a wo be headmaster no de hye ne nsam enti headmaster ne ekete nkwala no saa ne nyame mu no oduma nkoma twedi ampon nyankoro pon ono no ye ba akopɛ ebi nka ne ho wɔsi nyankoro pon twi kasa ne ye ka aya ye ntimi nkyira asie yie wɔsi wo nyankoro pon wo ye ba akopɛ tumi bia nya den enka ne ho wɔsi wo ye nyankoro pon entimi ye sunsuma kwaku obi ne dwuma abofo mpempem no obi ne dwuma obi ne se do be ya be fe no days bia ne kala wo yusu days bia ne bofo a wo ye dwuma unim so ti ase enti odoma kuma e bo ade no wɔsi ma hyɛ ma bofo amawo to de jawom eti wutimi go straight to the point wutimi ko bia na ɔkye hinanim no anante straight ko nanim ye be twa waso wutimi ko ye na sante hinanim no anante straight ko nanim ye wato mra saa ne nyame mu no yeden etie esese wo yeden wututu anamo yeden esisisi yie wutimi ko nyame anim straight ade wo de fa na bofo so enu ti no se wa hye na bofo amman odi jawom Yesu Kristo be ye nadwuma wo kon wo se meri nyam nyanka me di sunsun konkono na yeden ejam wono no be ye montam ginafo enti nyame wode ya matumi bi to de yate ye hyetumi bi nsa ye hyabofo nsa e ka no kora kyeda wo pe wo hyabofo nsa no nti no wo guard angel a wodi wachi no enne me ba bechi o secret one two bofo wodin ya me patro no bofo no it doesn't exist oni habi to the ase enti ye wa bofo awo mu ye dwuma sunsun bia ne dwuma wo ye bofo bia na de a wo pe bofo bia ne perfume wo pe bofo bia na de a wo de be frem a wo betimi aba be boa wo because woduma nko ebo ade no wo se wa hye na bofo amayen ode ya hye wo ne o nsa to the ase enti nyame wo nye bibi o
abɔfoɔ no na ɔmo yɛ adwuma Daniel bɔ mpa ya ne mpa bɔ ɛɛba no bɔfoɔ no nyame soma no so wɔmfa Daniel mpa bɔ no ehu mu a yɛnyɛ den mbra amie wɔno no wɔso nyame wɔso wɔte baabi a wahinta ne ho wɔte na hinta bia nyame wɔso wɔte na hinta bia eti yɛsi sunsuma kwaku obi ani na adwuma wasamwe nyame bɔfoɔ wasamwe wasamwe nyame bɔfoɔ wasamwe kɔntɔn kuro wi ɔda mansa kom abaifuo dwane o ɔbɔfoɔ wasamwe wasamwe nyame bɔfoɔ wasamwe wasamwe nyame bɔfoɔ wasamwe kɔntɔn kuro ɔda mansa kom abaifuo dwane o ɔbɔfoɔ wasamwe yaya so dwane nyame yaya wɔbaifuo yaya so dwane nyame yaya maame wate yaya so dwane nyame yaya yasha wudi masana yaritwa we wonyame sunsun muafue yasha wudi mu yaritwa we odi from basi ehwe bibi Revelation 10 sa wasi atifa so obofo ni monyamfo ne apra na anso wasi yes obofo ni monyamfo na apra da anso ofopa ni Metatron ni image ba ko ni na Metatron so osan hwe mu so ono no kita mu no ono ne direct mu no Metatron ohwe mu so ene ye woni image a ehwe ensuo so ye woni image a ehwe ensuo so Owenfo no ni image a hwe nsuo si ni of many Metatron ni image a hwe nsuo si ntim enu ntinam aya na me oba me nche ya me di nsuo ya kwankyere ma wo no me kyere wade wo nsuo so no akwakoye na di nhyira ye den abro yes water is life enti of many Metatron ye won image a ye den hwe nsuo eso ena Metatron Q no Metatron Q because of many Metatron no so wiase nyina ewiase ya ne dia oyin no de ne ho obi nkonturo no obi nhye ne so wono no ewiase nyina ya ne de enti Metatron Q no ene me kyerɛw obi wo behu Metatron Q no nim sɛ e bibi keke me pa kyɛw ade we ne hyem tumi wenyi ne ntimi fe ne tumi wura no Metatron Q no we any team yes this is the powers our negative energy free ho Emma positive energy ba enti Metatron Q na ya uhu ne saa na kales no deeper no e spiritual realms ade we ni ewom we ni e fe no owura no owura ene e chirawo sunsun niema how to invoke angels ade na wo be ya aho nyame sunsun be ben adenti ne nyame sunsun ebe petro no wose me komi nya wonyanka mesoma hoho konkron ama na beye den abeye wo ntem gyinafo one obi du wose mama wo eti se nyame ho konkron ni wachi nyame abofo ni wachi ma no ukoye adwuma ye bese no utu kwan omo bebo atu ego obayifo betima koto yare abro age se nyame sunsun ye den edi wachi eka wo ho Kani yanko osina mi no fofra wademfo bi se ofri soro ba afam yes no ofra mununkum waso ye den ofra mununkum no ye den ofra mununkum na nyankonton woni tiri so ni nyankonton ye den e woni tiri so yes it angels ni bi wono ma they are very strong and powerful udi wo ho agoro on be destroy can no kura kira don't joke with angels and for angels ni agoro na wodi agoro be strike wo Woman John the Baptist papa to the mumu saying awanye de went in yankasa Gabriel the man to silence no archangels and they are very strong and powerful they don't joke udi om ho agoro bedi wu kan ko akira wo ya woniema de ye de free sunsun free angels e ma niema timi dane ma niema dane ma me wontimi hwe wontimi mfire nyame si nyame mra meboa wo o ma meboa wo obeda ko asante ahine nim se me nana me pese brane me ento nsani di obeto wasum kakanka sani nyame ahine ne tie waso obi nkwa gade nchen age wonam meso eye ja oba ane susun konkron ene ma me yensa ahohom me yensa
ɛnɛ meka nokora asɛm akyerɛ wo akristofoɔ deɛ nti a yɛ mu bebree mo brɛ ne sɛ monhu no wɔ kwan pa no wɔ sɛ yɛmmisa tete atempɔn no yɛduru hɔ nom a ɛne ne wɔ kwan pa no wɔdoma nkwa wɔbɔɔ yɛn no wɔde ahyɛ tumi bi nsa wɔ sɛ wahyɛ n'abɔfoɔ ama yɛn ɛne yɛmmu wɔm yɛmu angels no yɛmmu wɔm yɛntuo mu nni enti akristofoɔ mo brɛ wɔn Muslimfoɔ they believe that there is Allah ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ sala ɔmo celebrate ɔmo yɛ festival okristo ni ɔde bakɔtɔ wele ɛne totobi ɛne kako kankan ɛna ɔde bakɔtɔ de ato ne nkwan but kɔhwɛ ayi salem na ntwi ɔmatɔ camels ɔmakum no sadaka wɔmayɛ okristo ni wɔde bakɔtɔ kako abɛto nkwan mu ayɛ den awe me say what ebi ku nyan ebi ku mponche no mo gifiri o mo nsem o mo nim se the moment o mba ye sa sacrifice no e di yedie enkoso animonyam animpuntuo beba me so kristo ni what the ba koto kako ene momone abeto ne nkwan mu e di aye sala wo sha ka se balakala sala kana kora kyerɛ yɛma yɛni na wo ɛnyɛ se nyame wɔ ni wo nyame wɔ hɔ na kwanya yɛfa so de asom no no yɛmu nyame enti nyame to so wɔ so ɔmmu nyame se mmɛka kyerɛ mo se ɔmmu because mu no ɔno so mu Yosayola se enipa bi mu kra se abɔfo ne yɛ andayen enipa ɔmo boa ɛnɛ me bɛka mɔfo bani metatron mame yola wode ɔwia yi quotations no nipa ɔkaza fa kɔma no wɔse wɔde ahyabɔfoɔ ne nsa enti nyame wontimi nkɔ nyame nkyɛn straight unless say you pass through process sɛ dɛ ɔkɔ hemfi a wo pass through process ansa wo ne ɔnana no akasa no ansa na wo ne chief no akasa no saa ne nyamesom teɛ because nyamesom so no ɛte sɛ hennie pɛpɛɛpɛ kano kora kyerɛ wo sɛ kristofoɔ bo a yɛmu adeɛ ɛyɛ yɛngye nyame ni no ɛne yɛ nnɛ yɛngye nyame abɔdeɛ ɛne nyame nnwuma ani no ɛne yɛ nnɛ ɛne berɛ a yɛbrɛ no because no adeɛ nyame pɛ no yɛntimi nyɛ dɛn ɛnyɛ ma no adeɛ nyame hwehwɛ no yɛnyɛ ma no na wonyɛ obi apɛdeɛ ɛma na onipa ko no ɔnyɛ wo soso apɛdeɛ ma wo because wonyɛ no apɛdeɛ ma no onipa ko no soso no ɛnyɛ deɛ a wɔbɛyɛ wɔ apɛdeɛ yɛ dɛn ɛde ama wo hwɛ ma w'ani na wɔwate na abɛteɛ no yɛtete no na ne kyaa no abɛteɛ no a yɛtete no na ne kyaa no your secret to your ma w'ani na hɔ because nyame yɛnyana pɛhwɛ Muslimfoɔ hwɛ wɔn adi salaw wɔte wɔn bɛsɛ di toti asɛm yɛyɛ kristofoɔ sɛ yɛnka yɛ sala bi wɔ hɔ a yɛbɛdi a ayɛ akristofoɔ mo yɛ ma wo ɛka no kora kyerɛ wo the Muslimfoɔ wɔ chief imam ɔmo nyinaa respect no ɔmo nyinaa kɔ ne hɔ ɛkɔbɔ mpayɛ obiara pɛ sɛ ohunu no bisa sɛ kristofoɔ mu wɔ bi hwan ne mode mo nsa bɛsi no bo sɛ wɔne ne asɔfofoɔ nyinaa ɛhene ɛpɛni hwan ne wɔ hɔ kristian kanslara sɛ hwan obiara nni hɔ enti nyame ankasa no wayi n'ani ama mo ɛka no nyame sɛ meka nkyɛ to wayi n'ani ama mo wɔde aseɛ wo a wonte aseɛ no animmerɛ yi kɔpum ɛna Yosayola ɛka no ɔsɛ sɛ wodwen sɛ abɔfoɔ hyɛ wase a wobɛsi dɛn mpo aboa wobɛsi dɛn aboa wo hyɛ mike wase Michael ɔne ɔbonsam di asie wobɛtumi ahyɛ n'ase who are you under Michael wobɛ control no dabi wonhyɛ ɔbɔfoɔ ase enti wohyɛ bɔfoɔ ase nti na wobrɛ no ɛka kora kyerɛ wo nipa bebree wɔ hɔ no mu a yɛatoto yɛ nneɛma bebree ato agu yɛmu adeɛ yɛmfade adeɛ obi si ɔsɔfo bi tumi ɔne obi kɔda wɔ afɔde dɛm wɔbɛyɛ dan ne wo nhyira tumi abie maame wonti don't blame God. Blame yourself. Blame yourself. Nyame wonye hwe. Nyame wono ka. Wonye hwe. Blame yourself. Because you know yensuro wadoman koma no. Yembu no. So the asie wo say wo de jatumi bise tumi na hwe yeso. Ene ono nyame no. Yesi nyame ti baabi e wa hinta. Wo ti na hinta bia. Ye ka se obi ti baabi e wa hinta. It means o de ne ho asie. Won pese obi bia behunu no.
I'm telling you the gospel truth. Nyame what it message. Kwakacho Christo ninsen. Onkum odwan no fa mafore ma nyame ne amfafa ne bone. Wo de ba kotoka ko ni nantwie nti ene tawo. Sa dia wofufu edi. E kan kora kire wo. Wonye da but hwe a Christofuo Muslimfuo salayi Muslimfuo de metemo so na masore no ko de o ka ye de so ya tie wo mu buo mu nyankopon o mo respect wo mu nyankopon o mo respect wo mu angels no they respect their angels, they respect their elders, they respect their chief imams. Do omo hwehwe no mo nsabeka wo Kristo ni wo mu ade wo twempena wa fare fie wo sofo no kwa wo mu no na kampese wakobu abofo na kampese wakobu abofo enu nti na Kristofo mo anu no. I'm telling the gospel truth. Was saying nyame wo kono wo so de eja oba eja oba eni sum kunum Iwe we laje me se mi reso so kunkuno me we laje mi reso kunkuno laje bi se li ya se abade na madam ya mawa iwe we laje mi reso so kunkuno iwe we di laje me say me raise so gonguno asa me we like jam raise so gonguno la jabi seli yasa abade na mbadom ya mawa we like we so gonguno yasia mo nyame ni dimwe yasia mo nyame ni dimwe ye be yo nyame adwuma ye be tu mo senso yesu yasia mo nyame ni dimwe yasia mo nyame ni dimwe Yasia mo nyame ni dimwe ye be yo nyame adwuma ye be trouble sanso a yesu yasia mo nyame ni dimwe me so bebe sana brukuma bebe laje ona brukuma bebe me say yirimiye wapuru yirimiye aburu yirimiye Fena mi bo na nyamie hinimie wapuru hinime yanje yesunsum samuni nnia ebe ye den ene ye mre because oduma mama me fashion tirimu se nyame bode no de agya wate ayese odo bakoja obi sam oduma nkoma ye yen because ye ndi no kura ma no enti ode agya Kani yanko. Different verse should be Psalm 91 verse 11. What's in a radiation above one mouth? Was a radiation above one mouth? Someone shall so. Well, yes, what the edge. Mammy and Yamo the edge above one, or see what almost higher so. Was almost higher so you are not bigger than angels. Moi, so for being more like more brainwashing ni pebise. Oh, and yeah, what the way you can see us in above one, which Miss above what mammy. Nyame so mo hwe yeso se wodi oba koja obia o ha ne so amana aduane o ha ne so ahye natare o oyeye nipa na o hwe oba nim bi fa na eye den etie ti yema ye ninya den enna ho na niema ntimi ntoto yie ka ne enkoe wasana abofo ma so won hwe so wakwan nyina mu sa obesoa wo wonsayem wo obesoa wo do mo nsayem na wonan ampem obo yes it won't respecting or angels now obey they are so wo nsa ye na neither pem obo inti nyame won konkoro bofo we gya na chiedi no enu ti na wakọ pem no so apem atan because no was say ye omo hwe ye so na ye nan ampem obo inti nyame de ye gya abofo no meka no kura kira wo nyame wo de ye gya nyame wo boade no de yeja sunsun o wo de yeja nyame konkoro wo de yeja bofo no Archangel Gabriel, Holy Michael, Raphael, Elia, Adonai, Seraphim, Cherubim wo de yeja so wo hwe so na ye nan anya den ampembo umuwom so obi hwe wo so no umu na o nya life man meti wo no mi nsa me ya kwankyerama no umu mi a
me die kura nya de kura me fiu me kana kura kyerɛ wo to de ate umumi a meti we me ya kwanhwɛ ma no umumi no fa me nya hwe no fa da no ye me me nya wo life ma wo me ja wo life wa ma wo to de am obonefo na sɛ I'm telling the gospel truth me na me kana kura kyerɛ wo to de ate yam enti nyame sɛ wo hye na bɔfo ma yɛ sɛ wo hwɛ yɛ so ne nan yampem mo enti no when you don't respect the angel umu ade se ebia me koya kwankyerɛ ma ni mehunu no ti malam fia me nya kwankyerɛ no ntofom me gya yakoda because umu ade what respect nyame mpo unsuro nyame yes I'm telling you the gospel truth ti me no se me ye ho adwuma na me hwese wo ye obi e wo chinchin wo koje moto wo koje we atua wo koje kaka do atua wo fa hanom ni me di wasi fam se dim sa ko ni ma twe me ho ye dan e kom baabi enya nto a enya ntua so dia tie ade no ko no kodi ano ne bo ye den no wagya ato dia tie wo kodi ade na no na ne bo ye den no wagya ato usika nso no wagya ato enya kasa bibli kasa tintin to ponko because ponko no is almost 40,000 50,000 I'm telling you the gospel truth ponko fita is almost 500 million enti usiku yemfa no hunu ntoponko enti no uko gina ho na wo kasa enti nyame wo se wahye na bofo ma yese won hwe yeso ne yana yampem abo wa yemu no ye respect ya bofo no enti ebe ye den no mo be hwe yeso eno mo gya ye life ama ye ene na no ene na bayifo no abeda baako ene na obi abeki isu baako ene na ebebu atopa gu so baako ene ne ye ade bi oda ne ye toilet abesrawo because no so obi hwa so na wumu na obeja wa hwefom I'm telling you the gospel truth so that emra Zachariah papa John the Baptist na bofo ne baya one ne kasa ne John the Baptist enjini anye ni honhom so that abrochefo bebre ye anje ni honhom wonji ade ni ni ofiri ano kwa malam ho ofiri ano kwa ene okoje nchina kotua ene okoje ho yakosa obehu ane akabom ne ade de eni ho kwan se wo so ane ade aswaw what woni swat wo se wan wo se wo sramba enti no wo bofo pani Gabriel ehunu sen onjini ninu ntino omani tori mumu omani yue mumu taya atre ba bi fa akon ate na fa akon ni ba bia ne ha kan ye nkwa Luke chapter 1 verse 18 was in Zacharias obofo ne say was Zacharias obofo ne say edie na mede behunu ye edie na mede behunu ziwani samabo akakora ofisama bakakora amene so ababrewa yes na obofo ne boase ne say mini Gabriel me gina nyanko was mini Gabriel me gina nyanko pawanim enti enne ya dabai enne juo Monday enne juo Gabriel ne yadwuma Monday Gabriel so ne colors ye white was mini Gabriel me yadan me gina wo nyanko pon de anim kan ye nkwae osana wasuma me say me come nkyere wo was onyame ayadan asuma yes ti nyame na bofo no ono nyame no wote fa ko o commande ko ha ko yese ma me bayi ko ha me ko yese ma me bayi ko ha me ko yese enti wo sumo bi no san ye no ba ko beko onko to ti ayese wasuma no asan ye me nko me ja atoko ama de be ye wa ye den ayew kana ko da kira wo kana wu kana enko wasina me kan sempai na hwe wo betori mum waso betori mum na wo ritumi kasa wasina wo ritimi nya den enkasa ekop because asem na Gabriel kano Zachariah enjini enti Zachariah tori mum kopem say owo ne ba John the Baptist kana ko da kira wo Zachariah otori mum kopem say owo ne ba John the Baptist Mami, susum don't joke with spirit, don't joke with angels. Nyame ni wa wam ne wo ho. Ka do kora kire ho. Enti yesi susum kwakwe, obi ari na adwuma nyame abafo mpempem a, obi ari na adwuma nyame abafo mpempem a, obi ari na adwuma. Yes susum kwakwe. Obi ari na adwuma nyame abafo mpempem a, obi ari na adwuma. wasina hwe wo betori mum waso betori mum na wo ritumi kasa na wo ritumi nkasa because da ye num beba kokopem se ade na wonjini no ebebem because no angels no titifo na wo manji angels na ani no omo strike won ka ko da kira wo
enemy be woni and one will say who should to me be inside report to myself to me first. You can't report yourself to God because God doesn't know you. Report yourself to the angels. What means something called Yana Santa in a hodom, and not to me called Yana Coachia Mansa Ho. SM, Nanami Bewa Nimu me. Who are you? You have to pass through Ochiamin first. Cannot could actually. And you know, you would be an above 4 years, start if Monday. You were Monday, before, oh, me by Yabu, do I want to sing? Papa, who came from New Jersey. Ye, me by my baby, so see me from all the way from Georgia. Georgia, all the way to say, Papa, or your Henintino, or your Hima baby, or so your Hima baby, Yamia Doma, who can't tell what Henemanina are you ready? Mehima baby, one what to sing. Everybody should be one with TMO platform. So, Yami, O Shram, want to Manamonsi, a higher soon, some higher spiritual headquarters. Follow page in the shape page, you know. Then you meant to me at the end done because you're not soon so just to say. Now, yes, she soon so matania, the nice see them chamboso. Near have got commanded for Sura Patana. Now you near me a good form, a swap a patano so a form my day, a chief one. Everybody come home to Manamo. Yea, I must say, what her ballis, me have baba, pet, her baby or come ye fake. Ope Ghana ha herbalist a strong pa amase wa herbalist branch back Kumasi and a baako ewo Accra oye bibia odo nsuo and onton and odo ewo and onton so tiasiem amase wa oba bia nyame wasiesie ne kama enye watermelon die bi anase akatoa. Ye me bama me Julie all the way from Canada. Chia Canada for nyina obapa what saying Yehua inshira no tutu anamo ensi ye mama Mary UK ose papa ne wa mama asre ya enya katwa we nye breastina na watermelon yibi to tiate we die wo na wose yes. Yame enka obibia oba adwu associate me from England all the way from England me che England for nyina ye brother Dan dear world empire nyina asini sere so one ne yere omutie me sa me omutie me from New York me che New York for nyina brother Dan Yehua inshira ohima ho te sen odoma kuma inshira me gloria Yehua enka no tutu anamo ensi everybody tutu obibia anamo ensi tumi bia be sode wo mo so no oba ma ho te sen ama papa bi who enka ho ontutu anamo ensi warrior empire for amo platform isu nyina mechia mu nyinara warrior empire things are knocking things ya amasewa is the original herbalist in Ghana. Herbalist bia oka ho fake ye hon amasewa herbalist on onton odo onton odonsu choti atie obi ton odonsu bi sanse wa wale ana oye mesesa na ansa mo beto awaye dey watobi choti atie obi ton odonsu ana odo wo anu kate oye meses okawa mienu wanyi choti atie ansa no beto odonsu na waye dey wakotobi obi a oto odonsu ono na wale abone se de adwonso bo akokwe no so akotobi odo yema ye ninda ho wate na yetete abete ne cha no kan ye nkwa ye ko Sunday bofu a ohwe moso Sunday obofu eye bofo pani Holy Michael ono ne Sunday bofu a woye den ohwe Sunday eso intene ye ka obi a bofu a ye den a kire no na edu ho a wa bompa ye wasre obofu no Chibaf Penny Michael, and there you would do. Slow and Nimadom, slow, who to Miss Rowan, Miss Rowan Coswo, opinion across today was sibling. No Nipaboni for Bible Subscription and Mania, better watch a way to be carry an emody. We've been to answer for a bush of food, or Surapat and Cranted to Mubun form. It is Sunday, or Boffo, Michael, but for Penny Michael, young called Monday, mo Boffo, Gabriel, but for Penny Gabriel, or no. And a share Monday for so. To Monday, oh, Bompaya. Gabriel now be bonny the day. A Bompaya, Mr. Doe, who and count to a namo NCE or the bank when shit down. Or for Fidel Dumu Quatum, what he was soon kind of power say, the one per year or the bank when Trianica. Monday, more buff one above a penny Gabriel. Monday.
Into obi bi ohaw aya na the Monday release this stress obi bi ohaw musuo kwananna apenisie eda wo no ye were the strong 7 archangels omo na mebubo omudin no me wi ana me do omo hene no ataye kire there was strong 7 archangels omo na mebubo omudin no na wonim se adifo na ewuwu ye no bebre koye abofo adifo na ewuwu ye no Elijah sia no wono no oye murunkum Elijah so koda na ebofo enti anu so da foforo no me kire mesin odom akoma wo boade ode yegyaye o ode yegyaye odo nyame ode yegyaye tumi a ode yegyaye ya bofo so wa shena bofo ama ye say on kura yeso na ye nan anye den ampemobo ye mi se musa fa ho te sen awrade nka ho no ntutu anamo ensiye esenkare mu nyankopon sekra wie ma woni bie ne won dum akora no on pegya wate ema me obaso no ahye video no osenya ko ho te sen awrade ntutu anamo ensiye tumi bia be sore ye tia wo no odoma nkpon so ni tia sa tumi kan ye nkwa Tuesday I can do Uriel and ye Juma Tuesday into Uriel mobofo any Tuesday for abena mobofo ni archangel Uriel or ye very very dangerous archangels Uriel ono on peboni yo because on the planet of fusion e yo wia into Uriel the ono no on peboni ti Tuesday for mkoko ye shepa ti mobofo ye archangel Uriel yanko Wednesday Archangel Raphael ono ne ye bofo a okita ayaresatumi na Raphael no ne ntaban ye makmako 21 ntaban ne kita no eye mako 21 mako 21 aya muntie ne ye because ye kan ye nsan koyechi unte wale so kasa baako so yes yeah Raphael no kita 21 feathers ayarese nyina wura ene Raphael ayarese nyina ewura and archangel Raphael it wo ye Tuesday born and now ye Wednesday born me pa chaw bofo be na wo body dia bom paye Raphael ono ne hwe Tuesday fo so kana kura kira wo ono hwe Tuesday fo so Raphael ono ne ye me ba yola no so tie me all the way from Belgium Mami ozera Belgium na Holland na wo no mami nti mami churo sia na me nton hweti Belgium ma ho so wo Belgium na Norway either Belgium or no mami churo mami na me nton hweti Belgium na Norway ma ho ene wo Holland dia ene na me to apete Den Haag ama wati Holland okay oh ene me to apete Den Haag ama ho yarade enshira obapa me broni ba akopɛ me broni ene maame yola o broni a wotitwi choti yatie me broni ba akopɛ me broni kokokokoko o broni kokomaachi one ne me ba yola yekuwa enshira obapa erane tu anamo nsi ye wati onye wakoma so ade nyina ma wo yeah to us Thursday Archangel Seraphel on Thursday for mobofo Archangel Seraphel on Thursday mobofo Archangel Seraphel on Thursday mobofo e Thursday wo bompa ya Archangel Seraphel me here wani madom me here wutumi me here won senkyerene be ya dom na boa me ti ma me nyame untimi ensore mo nyame din wafo communicate with the angels yes osofu bi obeka se ehunu nyame da na oboa osofu bi obeka se entaya na asofofo no osi nyame se omoboa abofo ne beka kire wo point of correction osofu bi obeka se nyame se oboa abofo ne beka kire wo nyame omfa obi ankasa nyame no omfa obi ankasa enu nje no so watu na abofo ma yese onhwe yeso
na ye nan anye den ampem obo osofo bi obekasi nyame se oboa be ka no kora kire oboa abofo ne beka kire wom na oma twa ntra kase nyame se ntia ya mon kase holy angel holy Michael say konkron say no tiri ya support bo nyum se konkron a uti mi mu me kwa fom ne ma brent me voice ne konka me to nyum ma me ko twa eburu ma bre to te atie na me ba ye nyam konkron hye ne me na me church nsem ma no ntini ma ba no won ne ma bre e kwa fom ne me ko twa eburu sa ko doye me hunam nyina ya tutumi ntino se me voice ne ma ka me to nyum aye de akire konkron a uti mi mu ya ne se o kasa kire me ma me nti woni ye pa so the yazie enti no osofo bi ehunu nyame da nyame ono no te ba bia wo hinta de ho enti obi bia no ehunu nyame da omoboa osofo bi obeka te wo ehunu nyame da no oboa e pa chao o say the question bia ba mon kan man odifo o say no wase homophobia ni wa oye superior than nipa da sani osu se nipa abofo esose ne nipa abofo esose ne nipa wase wahye na abofo ama ye se won kura ne yen so bi kura wo ne nsem a wosose ne no ose ye so bi kura wo e wo ne nsem a wosose ne no sa se wugina wo yi oda me nsem a wosose ne me me a me de wato me nsem no osose ne me odifo tie bibi na kirekire ne mu ono no se abofo so se nipa da and that means abofo so se Jesus Christ say Jesus Christ aba se nipa yes me ka bibi a kire wo yes me ka bibi a kire wo pa onipa bia beba asasi so ana spirit bia beba asasi so aje owure nipa mu spirit bia beba asasi so wa nwure nipa mu ontimi masasi so osimi dije dere ene mframa ene ye mabofo me dije dere na ye masomfo dan intabofo no omo ye jane mframa entutu no osusu ne jane mframa so eja shekwa na obo nzan eja shewa na obo wonsa no odi atie wo say eja shewa na obo wonsa no wo so odija ene mframa ene ye na bofo odi ejaw ene mframa ne ye na bofo enti wo yade na eja ehyewa na obo wonsa no onipa spirit ade yase nyame se wonfa wonto ne nsem ososene no obu okopokosere to fa ne 3 years ososene bafo you are not bigger than angels and na so for na you mu brainwash mo say mo ya bigger than angels no oho be ne te oho nte so ti yase oho nte David eye bone. And when we are coming closer to the angels, no, as I saw what say, Psalm 51 verse 7. So, bang above one, it has so what say, will you be a what say, and to suffer be on the mother that rough no castle above or above our bois or yazan. The one say, so, bang angels, as I saw what say. Enti no ontimi nka say Yesu Kristo baaye no wono no oba for assignment Elijah so baaye for assignment Elijah ijati ase na me be fa ne ko ye wo ijati ase na me be fa ko Ghana for de mo kasa dodo manwin di maduru IMF no munya hunu hwe na na do form ko omu deserve ka le nko odifo hwe bibi wo Psalm 51 verse 7 no wase fa adwira yi me ho bone na me ho afi dwale me na ma efita asene so kirema na me nti ani gye ni abotoye mu nsam na nompe obubuo na di awurisie yes ewade yi wani firi me bone ho na pipa mamu ye nyina onyankopon bo akoma emutie ma me na ye won hom foforo a ase tie wo so onyankopon we bo akoma emutie ma me na ye honhom foforo
ya de adwira eni yi ye ho bone ya de adwira o eni yi ye ho bone enti oso Onyankopɔn ye honhom foforo ma me na ebo tuntuma asiye ye den asiye ye den honhom foforo asiye tim because ne David ne ho nte enti o say ye you are not bigger than angels na Ghana for ne ye kasa ene ye de ene ye bre ne amane aye tisika so ne so komoden yen because ye yabo ye ho se de ye nim nyansa se nyame no ye ho se de ye nim bibia se nyame no ye minim ne de ye dru ne ye wura bonka ne sum because we don't pay attention to learn. We don't even pay attention to learn minim obi wonma Ghana fo binu nkopo ye o madwese wo munim nyansa se wo doma nkoma na wo bo ate no na to so unye obia 6 feet no da kwalebu eno ye ne because no we don't pay attention to learn. And ye na you could not see a pansama jano ama Ghana no kata no wa fori kana konwa na to e ko ba bi foforo kana ko ya kira wo ama Ghana no wa sorry wa kana konwa yes Ghana is motherland adentin mpani focus Ghana is motherland because na ya sase e very fertile ya sase wo yo ba to umfitire umuka ase edie bia do be hye hono no na ya dan abo eno tira brofo ne kan ye no ane tiro mfe ni onom mfe ha gold coast because Ghana sase bia no sika kokko ye den ewom ba ye minim ya no aye na ene ye na ye nyeden ye hu no hwe tie ma ye yes nye ye yes ni ye no nya den enye ye no kan ye nko di for ye hwe bibi o Genesis 18 o say Genesis 18 ati first o say Isaac awo mo boshe o say na Awurade yi ne ho kire na o ma melpom o say onyame yi ne ho kire na o ma melpom na what in ntoma dan puna no awia na what in ntoma dan puna no enti no when you don't believe angels they can't even help you who to me fiti bracket no do na se proper no ko gina o chi hinanim no do na se proper no ko gina sante hinanim ahimfi o chia me be bo waso atwa akoto ba bia bia ka ko twutia atam akoto ba bi sa ne nyame so ye den etie ye firi ba bia ansa ne yakoba bi ye bompa ye ne wura ba bia ansa ne mpa bo no so wura ba bia wura ba bi untimi ni nyame nkasa straight forward who are you who you are ye maye ninya den enda wo na yensua de o man gana ye mpasu adesua ye pe minim bibia ye nim ene ye ne aye wiwie si ayi amasaman kwan amasaman ni doburo kwan ene ye wiwie ka toma eno kire ma mense ene ye wiwie ni nsuo ba na memo yen. Yeah, mommy, I want to sing. Usu papa, you to team from Italy, all the way from Italy. Me chia Italian phone na. Can you uncle? Obi say Friday. Friday for Buffalo. Archangel Jegudel on any Friday for Buffalo. Friday so some planet Venus enti obi bia our remu problems wo how mu wo ensotwe mu me patcho Friday so wo bompa ye hia bibi agently me patcho tade a wo be share red because Friday e kayen Yesu odi ne nkwa beto ho e ma ne moja ye da e so fom enti wo yesunsun ne bia Friday e kayo sa e kayo Ekayo
Enti se wan hu sunsun mu niema ma me wabra boba ye mobo nyame wobo ye no wode ye ja abofuo no to o se wa hye na abofuo ma ye se won kura ye won nsem omo nsem because the angels are powerful na ye na yampem obo enti with that angel no wo be pem ukwa ba ko pem e de yakwa ne akopem no se bibi ni be be kana na do ba koto ebo afri Israel e de aba Ghana Osano no oguso ka wase on de obetimi nyankopɔ akasa straight you want me every time yes obehu no fofo ne 2 cedi pedikita me so behu no ne 2 cedi any China phone ki ekita no who are you to talk to God straight who are you so here who are you to talk to God and say Ghana for no ye kasa ne so ye ni baw ye ni tin to the here wo be kono ni ba bia wo hye type say here man adokoto you can't talk to God who are you tete adifo no be bi ni ko ntimi ni nyame ankasa tete adifo no ebinum ni nyame anya den ankasa Numbers 12 verse 6. Osina radical che won say muntie me nsam ai. Wose muntie me nsam ai. Say radidifo bi wo mumu. Wose radidifo bi wo mumu a. Adehunum na mani. Wose odifo ko adehunum na ahunu. Sa. Adehunum keke e na abehunu. Da yemu na me ne kasa. Tie, wasai tie. Osise nyamedifo bi wo mumu. Waso nyamedifo bi wo mumu a. Adehunum na me mani. Adehunum na me mani hunu. Da yemu na me kasa. Da yemu na me kasa me kire no. Ne sa ne makoa Moses tie. Enya sa ne makoa Moses ye den. Etie no no. Odi ni fie nyina hye ne nsa. Odi ni fie nyina hye ne nsa enti wo se nyame odi ni fie hye wo nsa to ehunu. E na oti kurom ha ehunu. Aya montomo wate montomo bo ai ne wiase ne da hono no ewuwura aya montomo bo to tiase na ni timi kire ba bia nyame eputomanto hye Ghana fo eni timi kire ba bia nyame ne trouble so ye den ehye Ghana ni kire obi nyame nsira na de nyame onhyira no hwe obi nim obere mpom aye den ahyase Mubi wo mama papa yasa to yase Mr. Ghana ni timi kire obi nyame be hyira no na obi nyame enhyira no wo ye nyame wo so wo ye nyansabo akonyame ohunu akyire adeye na wo ye ne nne nyame obo anoma no na ye nye electric poles Cheme nyame egba no man no na nye electric poles but anoma timi electric poles so entimi nye den en shock no nyame oye nyansabo akonyame yo ohu na chiri ade na waye ne enne before you Jaira say even abofo ni mpone bi nkrampo entimi ni yakopon kasa dabi ni wo say badu aku amansaba ayane wo mu ni du omo so de ate aku amansaba no osadi bibia ba Wasi Yesu Christo ka say yemo mpa ya yenka say our father who art in heaven na mpa ka say yemo abofo di na mpa mo mpa ye sa na o say Yesu ka say yemo our father so our father no obo ya kotisen our father na obo ye no akowie wo sen hwe Bible no eyenkrante nufanu Bible need translation wo nya won konkono obi bia woni sunsun konkono o kenkan Bible won ti afi da wonti ne yakwa sore no you need to translate Bible no wo sehwe me kono me nya munyanka wo de en sunsun konkono Sunsun konkro family ye wajuma me kwa me bei family ye wajuma nti ma wani nya den na ho ate so de ate mo woni no ufiefu ye wa wo se ma apew ufiefu no ye wa wo se ma ye den epew ka ne nko ye hwe bibi wo Genesis 19 wo se na abofo banu edru Sodom anyumira na Lot ati Sodom kuro me pa chokwe fami ko Genesis 6 verses na me nkan bibi kakra nkyere wo sen wo se me pa cho gina suneti enko ba bia wate gina suneti enkai bo we ye koma wo so tiate o ma wo no mo ho nyina no unya bia chema wo mu nyina wo se me ma odi na anadwe wate me pa cho gina suneti tie on kra na me to ama wo no Genesis 6 verses Awurade se wanu no so ye woni pa wa wo se wa ye dai wanu ni ho se wo ye wo wo sen
dɛn ɔte aseɛ wɔse wayɛ dɛn wanu ne ho sɛ wɔyɛ nipa wɔse manu me ho sɛ meyɛ nipa wɔ asase so wɔse wanu ne ho sɛ wɔyɛ nipa wɔ asase soɔ ɛyɛ ne yɛ wɔ n'akoma mu ɛyɛ ne yɛ wɔ n'akoma mu na Awurade ka sɛ ɔbɛpepɛ nipa a mabɔ wɔn afiri asase wɔse ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛpepɛ nipa a wabɔ wɔn yes nti ɛyɛ ne yɛ dɛn ɛwɔ n'akoma mu wɔse bɛpepɛ nipa afiri asase wɔse bɛfefɛ nipa firi asase ani efiri wɔ nipa so kɔsi nnɔteboa so wɔse efiri wɔ nipa so kɔsi nnɔteboa so efiri sɛ manu me ho sɛ meyɛ wɔse firi sɛ manu me ho sɛ meyɛɛ dɛn meyɛɛ wɔm nti nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a nyame wanu ne ho koraa sɛ wɔyɛɛ mo wɔse wanu ne ho sɛ wɔbɔɔ mo yɛma yɛ ni nyɛ dɛn ɛna wɔ ma wani na wɔwate ɛno na Melissa Smith ɛse Bible no ɛyɛ code nti wohia obi a ɔbɛbreki code na ma wo kan ne tarara na sana Bible is translation you need a translator nkonkon ne ba bɛ direct wo asɔfo bebree kenkan Bible a wɔn nte aseɛ even they don't know the meaning of what they are reading onim ho nimdeɛ bia ɛyɛ nkyerɛkyerɛ wɔso wɔamfa mfiri soro ama wo a wontimi nyɛ daa ato ɔde firi soro yɛ dɛn ɛma wo to aso ne yɛnkɔ ɛna Mr. Dompo ka kyerɛ ne sɛ ɔbɔfoɔ bɛn ɛna bɛvisite Mary ansa na wɔwɔ ade na Mary amɔ mpa ya nkyɛ Nyankopɔn straight na Nyankopɔn na ankasa ama no wɔba nso ɔsoma na bɔfoɔ ɔsɛ no munya no ne obi wa no holiday wa no ma petition obi wa no ma petition wa no so get holiday o ma boro kan yanko ya to angels ne so ye do Friday so Friday mo bofo me patcho me mo angels no Archangel Jegudel Friday mo bofo mo bebo mu din Archangel Jegudel one ne mo bofo mo ba ye den mo bebo mu din e de abom paye Archangel Jegudel one ne angel a wo ba ye den wo bebo mu din e de abom paye Jegudel ti Friday mo planet mo fi so e Venus and obi bia wo aware mu issue wo aware mu problem me da wo de bebo mpaye e Friday bofo bia ni n'adwuma a wo ye bofo bia ni ne colors won say ya kan Sunday bofo Monday bofo Tuesday bofo Wednesday bofo and ya kan Thursday bofo ya do Friday bofo ya ko Saturday Archangel Barakel Saturday mo bofo ye Barakel mo planet mo fi so ye Saturn into Saturday no omo use black and dark blue into be hu odifo be no apam sunsun atare black ya e pa chew we use Barakel no the colors I will use ye black and a sword black candle Barakel into Saturday for ama ene Kwame ama ene Kwame omo no omo ya omo use eye black and dark blue ama ne de Kwame fo omo ya omo use eye dark blue and black Baraka no Natalia Shenono eye black no one fa bone nche ono ne utimi saman nti Saturday wo ye salmon so amepacho aya ye ne Saturday wo ye salmon so aya ye ne Saturday wo ye salmon so aya ye ne Saturday mo colors Saturday mo use black and dark blue to favor the day mo bofo aya de Barakel no use black no kita sword no sa not here Barakel no o use black no okita sword it is Saturday mo bofo Barakel Saturday mo bofo Barakel no o use black or satale black no kita sword no the Saturday for no don't joke with them will be a Saturday and found kwasi asem nkone so because in the bofo na kita no one fa bone nche fa na amfa mfiri one fa bone nya den enche wodi agoro what the big obeye wade in the Saturday for no don't joke with them and ya wadwe say be obi a Saturday wo time nani wo sori etia no wo nyame be pagya no no aka wa hyefom
because omo bofo na odi Saturday fo anim no omo ye den pa sa na Saturday fo omo ye den omo tie enti na eti sunsum akuakuo obia ne n'adwuma abofo mpempem no obia ne n'adwuma a wo ye den oye enti how to invoke angels. Spirit bia ne colors we use abofo ne bia no colors we use. You have to get their colors, their candles, their perfume, their incense. Ye de duham and bomb paye e pacho mame ye de duham incense and bomb paye o se ye bomb paye abofo ne be fa no mo the incense ayeden akwhye so the as ye omba be fa and no mo the incense ayeden akwhye Revelation 8. What's the name of above ba so jeje Nyankopon anim. What's me hu abofo ba so ojina Nyankopon anim. No me ma wa trontrobent so. Yeah. Na abofo fufo bi ba begina faru bichia no ho. O kura sika hwam kuruwa. What's o kura sika hwam kuruwa. No man nu hwam pi. O man hwam pi. So won fa kan otifo nyina mpa ebo. What's on fa aduham no. Obi bia ne ho tse. So te kase. Obi bia ne ho tse. Oso onfan ka o mpa ebo ho agimifo ne de ye te so mpa ebo kuku bole so de ate wan se wo o chire mu se onipa na ho te no ono ne bofo no nyeden emfa duham ne nka ne mpa ebo ne ho enti wo nti a konkoro o me fa nko abofo ne kura no wo nti o chire o me so de ate wo nti a o me enu abefa wo mpae bo ne kore mpae den akọ ama na waye den Daniel ebo mpae anyame ede na bisade eba no nyame ankasa amfa amba wo de soma wo bofo sa Daniel ebo mpae a kire wo doma nkom nyame no kokura ntumi no ose ade yo no kuntunkunkuno wo bo mpae a kire dasebre no dasebre na nkasa amfa ne mu aya amre no wo de soma na bofo so amfa Daniel mpae bo nye den emre no kasunsum sama ye den a kire wo hweye unimu dia wanum bon se no nana ono ne wati na fi ache hoti ase me wanum bon nya den ono ne wa ye den wati na fi aye den ache kari enkwai Oso no man nu hwan pi so onfa nka hotifo nyina mpa ebo. Oso man ne du hwan pi so onfa nka hotifo nyina mpa ebo ho. Na nu hwan ne wusie ka hotifo mpa ebo. Oso adu hwan no incense ne enwusie no e ka omo ho te no omo mpa ebo ho. Enti wo bo mpa yi a ese wo shi incense. Wa wo kan Bible so dana Pentecost dana duru ya no. Konkoro bisisi wo mo so. Na eba ti se eja. It is a tekrema. Eja ben is a tekrema. Eja ben and it is a tekrema. Me pacho kendedua. Hold ya here. Kendedua and it is a tekrema. Kendedua so. And it is a dien tekrema. Eja wing and it is a tekrema no. You can eja tekrema kendedua. And not in Roman for I saw the benny bar first. Roman ya sorry in the bar first. Almost incense, almost saw candles, almost pretty in su, almost she aduham. Roman ya sorry any bar canny. Woman jay still na gusso. Pentecost by no. Makeo the Pentecost by no more baduku, and a Pentecost to Merawamu because of Rivon Abentino. Pentecost to form Merawamu because almost a chum. But Roman ya sorry the dadano in chemu candle ninye day in chemu candle nin chemu mawam incense nin chemu mawam yemma yeninda ho nyame o yesunsum yesum nyame e wo sunsum ene no kurem yesum nyame wo sunsum ene no Pentecost abrewa wa hyeyin wivon yi no e wo fene sen echen kapu no wa kapu aguna so afin no wa pai mfinifini no kita ne poma on kotena so dem enkata ne tida e ba choma ko te o se abofu nti no ye ba asori ya ye nkata yeti o se abofu nti no ye ba asori ya ye den ye nkata yeti because of angels nti
yɛba so da yɛnyɛ den ɛyɛ api obi a wɔnim bible mu ɔnim bible ho kronkron adom ne bible mu adom akyɛdeɛ ne wɔnkenkan na ɔnyɛ den ɔnkyerɛ yie so di aseɛ Roman na nti kɔdwo hoho wɔn gu so hye incense Anglican for so hye incense ɛsɔ candles Anglican for hye incense wɔn yɛ wɔn max na wɔn hye incense wɔn tumi yɛwɔ ash day na yɛde nso ayɛ den ash Wednesday na yɛde nso ayɛ den aka yɛ mo manim hanom Anglican for yɛ saa no because no me makɔ Anglican school pen omo yes adeɛ no na omo de ash Wednesday na omo de nso ayɛ den akeka yɛ nim ha se omo hye incense omo hye aduham ene Pentecost ni yi Pentecost woni anfa Pentecost ni example first obekɔ Pentecost wa asore ne eja wo mu yɛ Pentecost obekɔ Pentecost ani dikines de eduku gina gate ya no wo mu eduku wo hura dem oda batende emrewafo no omo kɔtɔ enwi ayɛ ne eche bi no de opportunity ne opportunity ti sɛ korowa no apai mu no de bi ato ne hasim no kitana poma ko no okɔ nyame oye nyame on sakrada tano kora kyerɛ wo kan yɛ nkɔ yɛhwɛ bibi our 1 Corinthians chapter 11 verse 2 atifa so se ema asɔre mu abrabɔ wɔ se ema ma asɔre mu abrabɔ asɛsɛ mo bɔ ɛne nyame ka kyerɛ mo no so de aseɛ ema ma asɔre mu abrabɔ na mo bɔ no ɛne nyame ka kyerɛ ɛna me ma so ma asɔre mu abrabɔ ne mo bɔ no so mu nya ampana twenye no kan yɛ nkɔ ɔse na meyi mu ayɛsɛ mo kae me adeɛ nyinaa mu ɔse meyi mu ayɛsɛ mo kae me adeɛ nyinaa mu na mu kura atetesɛm a mede me hyɛ mo nsa no wɔse ɛdeɛ mu kura atetesɛm a mede hyɛ yɛkuram yɛnya mu dabi ba mogya mu wɔse atetesɛm a mede hyɛ mo nsa no wagya mu ɛne nyame atetesɛm no wagya mu nyame atetesɛm no wagya mu atetesɛm no nyame de hyɛ wo nsa no wɔse yɛnkɔ gyina ɛkwan ne so tete atempɔn no ɛne ne wɔ kwan papa atetesɛm no nyame de hyɛ mo nsa no ɛnnɛ wagya mu ɛma yɛni na ho awoni na ho papa wate yɛ tete apeteɛ no na ne cha no no abetie na yɛ tete no ne cha no no timoni na ho wɔtete asɛm na mede hyɛ mo nsa no mo gyam kan yɛ nkɔ wɔse na mepɛsɛ mo hunu sɛ ɔbɛrima bia na tiri ne Kristo wɔse ɔbɛrima bia tiri ne deɛ Kristo na ɔbɛɛ tiri ne ɔbɛrima na Kristo nso tiri ne Onyankopɔn Kristo tiri ne deɛ Onyankopɔn ɔbɛrima bia a ɔrebɔ mpayɛ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na wakata ne tiri so oni ne tiri ni na ɔbaa bia a ɔrebɔ mpayɛ anaasɛ ɔrehyɛ nkɔm na ne tiri so da hɔ no oni ne tiri so ni na ɛte sɛ deɛ wabɔ tikwaa na sɛ ɔbaa ankata ne tiri so a ɛnea ma ne mmɔ tikwaa nso na sɛ yɛ ɔbaa ne wuo sɛ ɔtwitwa ne tiri so anaasɛ wɔyi a ɛnea wankata ne tiri so abɔfoɔ ne nti ɔsɛ abɔfoɔ nti ɔba asɔre a katawuti na edi wuhun because of angels ninti no oba sorry no aye den wakata wuti ni wadi wuhun ni won ze yenwa no mozeremifo o kata wuti ode ne ma ya fia chichire ne ho kama wasisi ne ho kama ode metaya da bia wo musi mosrem ni challenge alada no they will never do it when you say muslim ni challenge ni imam da they will never do it but a Christopher nyatwom me say Christopher nyatwom me say Christopher de yen nyatwom twitwa nantin anim wa o say yanim so dia dia anima enu anima woni nim nyankopon kokoa mu asem wonim bibia eno che na Christopher egu afore de mu bibire ba wo mo bre na ho kyere ne kwana no because wo kwan pa no asofofo no wo mo nkyerem they are not going to show you the route one kyerɛ say ade we tu ne fa kosia na egusu nsuo na enye yie na afedu a wate so abapa what do you have here one kyerɛ wo enti ye ma ye ni nye den
ɛna hɔ na nneɛma ntimi nyɛ den ntimi ntoto yie onyame fa hyɛ otirim sɛ ɔdoma nkoma ɛbɔ adeɛ no ɔdoma nkoma wɔbɔ adeɛ no wɔde yɛgyae sunsun konkono yesu so ɛkɔ no wɔde yɛgyae sunsun konkono ade nti ne Peter na ne shadow ɛtɔ obi so na ɔnya yaresa yes wɔse ho yɛsra David ho no ho konkono si ne so dane mu no nyinaa ɛna Yosaia la ka no sɛ nempo afɔfo ni bi kura se wobetumi aware more than one wa ayɛ dwaman asɔfofo no mo yɛsa na dwaman ne yɛ ɔmo de ayɛ asɔfofo no mo yɛsa no hunu sɔm no mo yere no mo ne nam ana asɔfo no mo ka sɛ obɛwale bebree no ayɛ hunu sɛ wɔne ne yere ne ti ana na wɔkasa asɛm no e ka no kora kyerɛ wo adwaman ne yɛ wɔm asɔfo bebree mo ka sɛ wale mienu wa mimi ni asɔfo bebree a wɔbɛka sɛ wale mienu wale miɛnsa wale sei no adwaman ne wɔn ne wɔn nsɔre ma ne bɔ wokɔ ne hɔ ɔbɛfa wo ɔfa bi wɔ nwuram na ɔfa bi wɔ kwayam na ɔfa bi wɔ hotel because ɔsɔfo otimi kɔyɛ tere som deɛ na ɔnka sɛ wale mienu ɔbɛpirikyi sɛ wale mienu eti ɔsɔfo bi ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛnɛ wotimi wale mienu wotimi wale sei wotimi wale sei no agye a wode ɛhwɛ ne ho sɛ ɔne ne yere ne nam a anaasɛ kawa bi hyɛ na enti saa nneɛma no ɔmo de brainwash ayi yɛfrɛ ne sɛn ɔmo de brainwash Ghanafoɔ maa no na ɔmo akyerɛ ɔmo afa wo kana kora akyerɛ wo me de metimi wale bebree me de metimi ɛne ɔne kɔ ya abɛda metimi wale bebree wɔne kwasi ku ya abɛda metimi wale bebree wɔne adu abɛda metimi wale bebree metimi wale bebree metimi wale sen hwɛ ɔsɔfofoɔ no ɔmo yɛ saa no wɔmo yɛ adwaman ne yɛ ɔmo de adwaman no ɔmo yɛase ne yɛ ɔmo de ɛna ɔmo yɛ hwɛ nyamedwuma so it's not easy nyamedwuma so nyamedwuma ɛnyɛ easy meka no kora kyerɛ wo nyamedwuma ɛnyɛ easy to woyɛ ɔsɔfo no kɔwale maa bebree bɛka nyamedwuma no ho a na nya wayɛase ne yɛ ɔde na nya dwaman bi ne bɛ sɛ ɔbɔ ɛnyɛ nyamesom bi na abɛ sɛ wosom minim asɔfo bebree because of ɛma a wɔm bɛnya wɔm afa wɔm nti ɛna ɔmo bɛ nyamedwuma mu because asɔ dɛm ɛma agu hɔ ɛma ne wɔ problem dodoɔ ntom ɛma ne so ba na ɔmo ajoɔm na ɔmo asɛ wɔm abrabɔ meka no kora kyerɛ wo minim asɔfo bebree a wɔm abrande wɔm ho like a spiritual man ade a wɔn yɛ wɔn back door no wuti bi a ɛbɛfono wo de me say one day ebe jai audios bi akum one day ebe jai videos bi akum blue film na asa nso na yɛ dɛn asa before me say hwɛ bibi wɔ Revelation 22 verse 10 ɔsɛ no ɔka kyerɛ me sɛ nso nwoma yi adi sɛma no na brɛ na bɛn deɛ wɔntene na awa ɛntene awa wɔso onipa a wɔntene no onipa gyimifoɔ woyɛ ndɛn a wɔgyimi onipa kwasea woyɛ ndɛn a wɔyɛ kwasea pani onipa gyimifoɔ wɔn sakra dabi oni adwen sakrayɛ ɔsɛyɛ amaneɛ musuo kwananna ɛne baseɛ nipa ne so wobi wɔ hɔ nom a wɔgyimi firi ne maame yam so yɛte because yɛkɔfaa ne maame wɔ nwuram yɛkɔfaa ne maame wɔ nsuom enti no ɔno no ɔyɛ nnome ba enti woyɛ ne hwee a ɛnyɛ yie so yɛte wɔsɛ onipa a wɔntene no woyɛ ne dɛn wɔntene onipa a wagyimi woyɛ ne dɛn wagyimi ɔsena de oyɛ fi no nso nkɔ so nyɛ fi onipa a wɔso oyɛ fi no ɔnkɔ so nyɛ fi a enti nyame mo mu bi wɔ a wɔmfa mo ho wɔn so oyɛ fi to bɛkɔ so oyɛ fi kan yɛ nkɔ ɔsena de ɔtene ne ntene aba na de oyɛ kronkron so nyɛ kronkron wɔso de oyɛ kronkron nyɛ kronkron nti wo a wo fa maa no saa
enyai na wakatua ba ye den ebeba Oso chome we bantem. wase me hwede me bantem Na mikura makatua wase me kita makatua sɛdeɛ nyame se wɔ ba okita ɔba te sa wenade ye ka wenade ya wonim awenade wase okita na katua na wɔde bɛma wɔ bia sɛdeɛ ne numa yɛ den ɛsɛ wani na wate mese ma wani nya den ɛna hɔ ne nipa yɛ ne wɔn nam no wɔn ano betwa ne ho asɛw wonim nipa so Yesu Kristo no ni Judas nam no Judas ya ne twa ne ho no ɔtɔn no ma wani na hɔ enye bibia no bi bɛ ka kyerɛ wa bɛyɛ wate nye bibia no bi obi introduce ma wa bɛyɛ hweyɛ ma wani na hɔ na yɛ tete abɛteɛ no na ne kyaa no abɛteɛ na yɛ tete no na ne kyaa no ɛmo sɔfo bi na ada bisa ho se wo mom go na sɔre dɛm hɔ no mo no ɔma wale mienu ɔma wale miɛnsa ma wani na hɔ wate ma wani na hɔ nkasa yɛ tete abɛteɛ ne kyaa no kan yɛnkɔ Osimene Alpha ne Omega. Okandifo ne ochidifoɔ. Osimene Alpha ne Omega. Okandifo ene deɛ ochidifoɔ Mfitiaseɛ ne awieyɛ no. Wɔsi mfitiaseɛ ne deɛ awieyɛ no. Wɔsi ɔnini mfitiaseɛ ene deɛ awieyɛ. Nyame no yɛ mfitiaseɛ ene wɔyɛ awieyɛ. Sinhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn taadeɛ. Yes, nti wɔsɛ kosi wataadeɛ wate. Obosa sauce no trata desta no kosi wɔsi eyishira na wɔn mu si wɔn pants si wɔn bosa sauce na wɔn akoro wɔn ntaade na wɔn twitwi wɔn sa kan yɛ ngo na wɔnya kwan akɔ enkwadua no ho. Yes, wɔn wɔnya kwan ayɛ den akɔ enkwa edua ne ho na wafa apono no akɔ kuro no mu. Yes, na kuro n'akyi na nkraman ne aditufoɔ. Wɔsi kuro n'akyi ɛne nkraman aditufoɔ kuro n'akyi no ɔmo baabi awokɔ no nkraman ɔmo mutu ndo ɔmo yɛ agbalagba so tiateɛ wɔsi horo wɔn taadeɛ ɔsɛ ɔbɔsa shorts no si na sɛn si ne horo wɔn taadeɛ ne yiyi wasum ne twitwi ne wɔsɛ na sam na yɛ kana timi aboa yɛ den awura wo yie because baby awokɔ no ɛhɔ ne enkraman onini adankyam ɔmo mutu ndo adwamanfoɔ awudifoɔ gu abosonsomfoɔ gu maame ɛno mo patro edie wɔ kakora kyerɛ wo ma woni na wɔ me patro kai wɔ biem ne maame dwiri se wante Osimene Alpha ne Omega. Osimene Alpha ne Omega. Okandifo ne ochidifoɔ. Mfitiaseɛ ne awieyɛ. Nhyira ne wɔn a wɔhoro wɔn ntaadeɛ. Wɔsi nhyira ne wɔn a wɔasi wɔn ntaadeɛ so ate aseɛ. Maame juri sɛ wɔsi ne ntaadeɛ nyinaa. Na wɔnya kwan akɔ nkwadua no ho. Wɔnya kwan akɔ nkwadua baabi ayedie wɔ bi abonsamfo atwa hɔ hyia. Meka ne kora kyerɛ wɔdɔ. Baabi animonyam wɔ bi around na abayifo atwa hɔ hyia. Adutufo atwa hɔ hyia. Ento bi a wɔwura animonyam mu no sɔre wɔ brabom. Obi a bibi kakra kura wɔ nsam no hwɛ ayɛ da bi a bekala. Sɛ nyame amfame anum pɛmpɛnsuo sei a. Kana minim se nipa bi time nyame afami andrum pɛmpɛnsuo sei a na minim se nka nipa bi ndɔme because ebra da mi nibi no mo support me omo pene saa ba ya niema ye yie no de omo be try se omo be kan wa ye den ahye Osimene Alpha ne Omega. Okandifo ne ochidifoɔ. Nti maame baabi ayedie wɔ bi abɔnefo atwa hɔ hyia wate me ka ne kora kyerɛ wo baabi anhyira wɔ bi atamfo atwa hɔ hyia ma wani na hɔ wɔkyerɛ ne nneɛma a wɔnyɛ wɔ so wɔnware wɔnsi ne ntaadeɛ pɛsunsum nneɛma dware pɛ nneɛma sra wo ho na nhyira na wokɔfa no wofiri hɔ a nhyira no akyi no wobɛhyia bayifoɔ wobɛhyia maame wata ɔmo mutu nnuro anwamanfoɔ tukweefoɔ nkraman ɛne atorofoɔ meka no koda kyerɛ wo hwɛ ɔdɔ ma wani na ho mesi ma wani na ho wa ma wani na ho a ade kita wo no obi ba gie firi won nsam
Wa ma wani ana ho no mo a mes ade kita wo no obi ba gia ma wa ye mobbo wasi baby awo kon enkodua no enkodua ne achi no kuro na achi no adutufuo malamfuo tukpefuo agbalagbafuo ani adwamanfuo obetimi hunu se sister wawale ye fe ukunu don wasi ma me keke mani asete se wakana man kraman kokko waye makeups akole bekati makeups waye makeups no afofo nani o de make see afofo nani asa hye eyelashes no wapupu ne to ko de abebo ewura wawade no waje waware ye ami enkwadie na wo kɔ ho no yedi na wo kɔ ho no wo fa yedi ne wia protect ho no mbekum wo fa yedi ne wia nim de fi akire ba bia nyame apagye waduru nim na wo mu firi wachi ba wo fiefo timi ye watamfo wo fiefo timi gada esole tia wo enko wanim ase ekɔtɔ wo ma nipa bontin suni ese obontin so ni behunu mpa watwa ne fie nipa na akire no odo woni na wo na penti asase wo wei ena hokwa ye titi abetie no na ne cha no ma woni mbere ne ma woni na ho wa ma woni na wo bi dis beda na wo nai wase enhira no enkodua na wo kɔ no kuro na chi no ɛho na dutufuo nya atwomofo akonkonsafo te se wo dio platform issue Chie, ma woni na wati nipa nye nipa nkai wo bre o wo mo nkai bra wa kokwantu makɔ bre ha mame wo mo nkai sie wusi so nipa nkyenya tinatuo enkotodwa wo bu ni wure fini Adan ho aton. Adan won na radio station to radio station. Adan wa fa. Adan nipa epu ba hwa. Kai me bre wate. Ye ma ye ni na ho wate. Na enhire bi e beba wo so no. E wo ho atamfo a ebetwa ho ahia. Ka no kora kira wo. Ani monyam na wanya no ewa ho atamfo betwa ho ahia efie na won saka no ewa ho atamfo betwa ho ahia adwuma na wo ye na adwuma ne koso no ewa ho atamfo betwa ho ahia kana watɔ no demu no ewa ho atamfo betwa ho ahia enti odo ma wani ena ho enipa nye nti na ayigbeni beka se agbeto menno onipa nye onipa ye bad kan yanko wase na kuro na chi na akraman ne aditufuo ani nyamanfo wase hwa kuro na chi no enhira na wanya no aware na waware no abrochi na akɔ na ebirim wo manisu ate mo ma anko camp ana mo me yade visa ne ma ho enti wo matu omo bedi wachi omo ma kwantuo ni mase nya wo de omo ma akwantuo na ase no enya wo de omo ma brabo no nya wo de sika na wanya no omo ma no nya wo de o di problem popom problems abefo mo to ana mo frefre wo frɛ wo yesi oni pori ye we sa na watu fie wo ale chebisa wo se o ya na o ya ne ale chebisa wo se o ya na iso ni pori ya mi esa na watimi fie wo ale chebisa mi se me ho ya na me ho ya ne ale chebisa mi se me ho ya na oni pori ya wo no wa wo fie no wate ade a tia no abisa se bla kwadwo o ho ye bra ya o ho ye sister kuya o ho ye sister bna o ho ye bra kwadwo o ho ye o ho nya no akomiyem wabayifo mo ye wuri ade a tia mo fa telephone no ma frɛ no ma bisa sɛde ɛkɔ anko ne yi a wɔkye no kɔ camp wa pe spina akomiemiem akomiemia bo tunim Mese anko yi a wɔtwerɛ pass pine na wɔkomiemi abotu ne mu kan yanko wase ni nyamanfo na ewudifo ne abosomsomfo ene wona wo pa atro na wodi anyina wo na me Yesu wase me Yesu ana masoma me bɔfo wase ma yedan masoma me bɔfo wase wo ho osai bosta shows trata desta
Wɔsi na me Yesu. Wɔsi me Yesu. Ana masoma me bɔfo. Ana masoma me bɔfo. Sɛ omedi nneɛma mu nyinaa adanseɛ. Yes, wɔsi masoma me bɔfo sɛ omedi nneɛma mu nyinaa adanseɛ. Ɛma me ye. Hwɛ nyame wodi mobruni asɛm ma no. Nyame nani kuma gyanka na wisia ho. Mo a mo sɔre tie nyanka na wisia mo nyɛ very careful. Na ɔmo yɛ nyame ani kosua. Hwɛ. Na woni na wate nipa ye no mo na mo ma no twa ho yɛ mbɔne. Hwɛ papa ya sa. Nkyɛ ne obi atale akyi ni mpo. Na wo yia ma obi a to no adwenedwene because woni mo atale na wo yia ma no. De e kɔfa yɛ den aba no so. Ɛne ama papa ya sa. Wonim de ɔtan wo fie. Wonim de ɔtan wa bonten. Tɔte ase ɛne obi atade eye potopoto anase obi atale ye hye no na wo gia mani ni busuani na fe na ato na dwendwen because wo nim tie esa ye den aba tie ma ye ni na ho papa ye tete abete no abete na ye tete no na ne cha no wa ma wani na ho a obi de ses be ye den ebe da na wonan intabrabo no so bra yoko wodo ma wani mmere na eko de dinkunim me se ne papa ya sem me se papa ye asa krofo bi no ye papa ene o munnu wo mo ho so be ye papa no krofo bi no ye krofo bi papa ene o munnu wo mo ho sanka abrabo sanya connect bi mu a ko be hunu style obeto na namo afa obi hunu krofo bi ono be mingle ma me ma wani nda ho wate ne papa ye wewe asa kan yenko Osimi Yesu no masoma me bɔfo so medi nneɛma yi ho adanse wɔ Awurade asafo ne mu na me ni David yihini ane nasene Osimi me ni David yihini ne de yen nasene adekyea nsoroma a ɛhyeran no wɔse de yen adekyea de yen nsoroma a yɛ den ɛhyeran Osina honhom ne ayeforo ne sɛ bra na de wotie no nka sɛ bra wɔse honhom na ayeforo ne sɛ yɛ den bra na de wotie ne nka sɛ yɛ den bra na de sukom di no mmra na de ɔpɛ no emagye nkwa nsuo no wɔse owu a wɔpɛ no ɛnyɛ by force ɛnyɛ ɔhyɛ so wo a wɔpɛ ne ti ne fa yesua de wo check wa brabɔ no e check abusua wo firi mu a atutu anamo ayɛ den asi Osimedi obiara a wɔte ne nnwuma mu adi yie nsɛm no ho adanse sɛ obi di biribi ka nneɛma yi ho a Onyankopɔn de ɔhaw dodoɔ a wɔatwerɛ wɔn nnwuma yi bɛka no na me wote wɔso obi di biribi ka nneɛma yi ho Onyankopɔn de ɔhaw dodoɔ bɛka no ho ta nneɛma bi wɔ hɔ no mu na woyɛ no wanhwɛ ne yie amisa na kɔfa ɔhaw akɔfa musuo akɔfa baalɔk ne de abrɛ ho sunsum nneɛma no agye obi a wakwada mu agye obi onim sunsum mu ne wakyerɛkyerɛ sunsum mu nneɛma enti mepa kyɛw sunsum bia ene na dwuma a wɔyɛ sunsum bia sɛde yɛ bɔfo a ohwɛ ensuo so yɛ wɔ bɔfo a ohwɛ awia so yɛ wɔ bɔfo a ɔma awo yɛ wɔ bɔfo a ɔma sika yɛ wɔ bɔfo a ohwɛ dwuma so na nneɛma ntimi nya den ntimi enye yie na yakenkan 7 archangels me pacho timu biem ema yen na yenko omopani so Monday, Archangel Gabriel. Yes. Tuesday, Archangel Uriel. Wednesday, Archangel Raphael. Thursday, Archangel Seraphel. Sir. Friday, Archangel Jegudel. Saturday, Archangel Barakel. And Sunday, Archangel Michael. And yes, Sunday. Na abofo nyina no de oyo omo hene. Abofo nyina no de oyo omo hene pa eye bofo pani Metatron. Metatron ene ye abofo nyina ehene. Metatron ono ne ye abofo nyina me pa cho wo hu Archangel Metatron dan ono ne ye Metatron ene ye abofo nyina we need the warrior angel no we need the warrior angel no ono ne abofo nyina no omo hene Metatron ono ne abofo nyina no omo hene yanko se Metatron ya abofo nyina epani sa
owo tumi esne abofo nyina na o tumi ye de opɛ wɔse ɔwɔ tumi ɛsene abɔfoɔ no nyinaa Metatron ɛyɛ deɛ wɔpɛ ɔno no obi ntimi nhyɛ no deɛ ɔno Metatron ɛpɛ ɛna wɔyɛ so tumi control abofo no bi wɔtumi control abɔfoɔ no mu bi oye nyankopɔn ene wɔyɛ deɛ yin onyankopɔn ene ɔsɛe wutie ɔsɛe trata ɔsɛe trata wutie wɔso wɔyɛ onyankopɔn ene na oye panipa wɔ soro wɔso ɔyɛ deɛ yin panipa wɔ soro wɔso ɔyɛ deɛ wɔyɛ panipa yɛ dɛn ɛwɔ soro na abofo nyinaa ehene no wɔse abɔfoɔ no nyinaa no wɔn hene ɛno no ɔno na ɔtwe onyankopɔn no mu asɛm wɔno ne wɔtwerɛ onyankopɔn deɛ anum asɛm na onyankopɔn ankasa na oyi no sɛ ɔntwe n'anum asɛm no wɔse onyankopɔn ankasa na oyi no sɛ wɔntwerɛ n'anum asɛm nyɛ dɛn ɛngu hɔ sɛdeɛ wonya wo nana picture no ɛte si fie no saa nso so ne Metatron so picture yɛ dɛn ɛwɔ hɔ so wote aseɛ sɛdeɛ wo nana picture ɛsi fie no saa nso so ne Metatron picture so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom why tratafoɔ Metatron picture no sɛdeɛ wo nana picture ɛsi fie no saa ne Metatron picture so yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom ɔse ɔno na abɔfo a odi Israelfo anim de wɔn firi wɔne ne abɔfoɔ a wɔdi Israelfoɔ n'anim ɛde firi Egypt ɔse Metatron kura hyɛnsodie bi na egyina hɔ ma adeɛ nyinaa yes Metatron Q no mepatwɔ ma memfa nkyerɛm Metatron Q no yɛwɔ Metatron Q yɛayɛ ne sika wɔ ha obi bia pɛ sika no bi na ya na wafrɛ na mede bia yɛ dɛn asɛnde wo mepatwɔ Metatron Q no ɛno ni ɔse egyina hɔ ma adeɛ nyinaa wɔse egyina hɔ ma adeɛ nyinaa eyi nneɛma bɔne firi hɔ twe nneɛma papa ba eyi nneɛma bɔne efiri hɔ nom ne atwe nneɛma papa yɛ dɛn aba Metatron Q no ɛno ni sɛ ne Metatron Q yɛ dɛn ɛteɛ na Q no deɛ ɛdam enie Metatron yɛ wɔn image bebree wahu Q no the spiritual one paa no enie spiritual one paa no enie Q no spiritual one paa Metatron Q no spiritual one paa enie ɛna yɛwɔ Metatron image a ɛhwɛ nsuo so enti bɔfo ni Metatron otumi di nsuo yɛ dɛn ɛyɛ adwuma otumi di nsuo yɛ dɛn ɛyɛ adwuma otumi di nsuo yɛ dɛn ɛyɛ adwuma yɛnkɔ ɔse Metatron onyankopɔn bɔ no onyansani saa bɔfoɔ no yɛbɔ no nyansani Metatron no wɔno no wɔyɛ nyansani bɔfoɔ wɔn sɛ ɔhene bi anim nyansa yɛnkɔfa gyimifoɔ medi adeɛ ɔde aseɛ gyimi apɛtɛkyi wɔn wɔyɛ de di adeɛ yɛmfa gyimifoɔ nyɛ dɛn ɛni adeɛ da wokɔfa gyimifoɔ di adeɛ a ɔbɛtɔ nkuro no nyinaa de awe apɛtɛkyi ne mmaa enti yɛde onyansani obi a wɔnim nyansa wakwara dɛn awɔ abakɔsɛm mu wɔno ne yɛde ne di adeɛ ba wɔ gyimifoɔ de yɛmfa no nyɛ dɛn ɛni adeɛ ɔse Metatron tumi asunti ɔyɛ nneɛma pii so ɔno na ɔtwe nipa yɛ ne yɛ bɔ ne nyinaa egu hɔ saa papa ne bɔ ne nyinaa yɛ nti Michael no mu sie na ɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa mo bɔ ne so ɔsɛe tractor nyinaa no ɔkyerɛkyerɛ mu nyinaa bɔ ne ɔti aseɛ tractor Metatron akyerɛkyerɛ mu nyinaa mo bɔ ne no Metatron ɛyɛ ntamgyinafoɔ ma nipa ne onyankopɔn wɔse wɔyɛ ntamgyinafoɔ ɛma wɔ nipa ɛne onyankopɔn wɔse wɔfrɛ no onyankopɔn ketewa wɔfrɛ no small god ɛsɛ ne di ɛte sɛ ne wura ɔbɔɔ no na wɔse ne wudi te sɛ ne wura na ɔyɛ dɛn ɔbɔɔ no ɔbɛfoɔ yɛne wo nam a yɛne apem nam kokora ntumi mamene deɛ ɛsɛ sɛ wɔanhyia wanka ɔbɛyɛ dɛn ɔde sɛ woansɔ ne mu anka wayera ɛyɛ wo bambɔ ne wadom ne wahummɔborɔ enti ɛnɛ wɔwɔ nkwa wahoɔden ɛhu metumi di kasa na yɛ wadom ka ne ɛnkɔɛ wɔse sɛ wobɛhunu sɛ wɔbɛn wɔ mmerɛ a wɔbɔ ne din bɔ mpaeɛ a wobɛti ahwa bi te sɛ hahama wɔse wobɛhu se Metatron abɛn ne wabɔ wo din a wobɔ ne din abɔ mpaeɛ na bɛhu sɛ wabɛn wo a wote ehwa hwehwe hwam ɛne ehahama herbs
Any perfume hwehwehwam nti sunsum bia no ya wade a yɛde yɛden yɛde frɛ no ya wade a yɛde frɛ abɔfoɔ no yɛde candles yɛde perfumes yɛde incense yɛde nkyene yɛde nsuo yɛde nnwom ɛne frɛ sunsum nti wɔ hɔ nom a no ma sunsum nneɛma na yɛden adi mu akɔten fa hyɛ otiri mu sɛ ɔdoma nkoma bɔɔ yɛn no ɔdoma nkoma tete ɔdoma nkoma no ɔbɔɔ yɛn no ɔde yɛ gyaa tumi bi tumi ɔde yɛ gyaa no ɛyɛ abɔfoɔ nyame wɔbɔ adeɛ no ɔde yɛ gyaa abɔfoɔ nti no wosɔ 7 candles a just you are invite all the 7 archangels. When you find the candy no say Osha, you invite all the 7 archangels. And you are both when you be honoma, ba, kita sword. Warrior angels, no, we also bet yes, ni sword ye den ekita. Ukita the sword, ukita the foda water, ukita the nchini, ukita the bibia. Or the perfume I den asra no ho. Tinyame ya doma ochina natural perfumes ahorowo. About warrior spiritual shop where you was spiritual shop can see sunsum niema na frene ko e dey na wo be sunsum niema na frene ko when you the frɛ ya the frɛ ahonhom e ma omo ye den e ba ye nsra pai mu etu wo yifo wo bo fudin e de abompa ya hunude no any bofo a wo bo ne din ba wo betima bo metatron din all the days because on no hene no and incense candles me pacho oyo obi a wo ye spiritual person emanem pa wo ho perfumes emanem pa wo ho kasanto citru emanem pa wo ho cedarwood sandalwood odd wood emanem pa wo ho we you be a we you sunsum niema de eno ne yede bie kwan yo eno ne yede prapra kwan mu ma abofo ne betimi ye ho adwuma ye ho niema bofu bia ne ade a wo be yama no obedu achi aboa wo sunsum bia no enju bia no Raphael won a candle Raphael won incense Shama so won incense Jegudi so won incense Cherubim and Seraphim, incense. Holy Michael, Gabriel, also one incense. Obia won the incense. Into the moment I would decide to become one. Mammy, Obompire, a man pie bonnet me yet, it me a real pay. And Obia over so candle, Obi on also candle, and the afraid a be a buffo a bompire. A patcho was so candle on a real. Me, who do not, Babafon, omu ye. And inflama the moment I would one no ebe who say ade bia wo kan ye no afofako because some ye janin frama enti say wo so candle na wo de bomb pa ye wie na wo bedum na me pacho ye ne sen na endum yes once ye ni say ya enwusie ne ye den etuko but the moment I be hu no enwusie ne nyina ye den ekọ candles, what the candles a bompire, yes, so 1, 3, 7, 14, 21. A jibia court case, and I'll be so 4. First time for judgment. Namiya domososwa or china metro colors. How to use colors to favor the day. Mami, soon what? Emma will be a nadao. Ese sunsum nya den eni honom kalesa ebe favor day kalesa ebe favor day kalesa sese wo hye wo bie wo koye adwuma kala ben sese wo hye wo ko interview kala ben kalesa works a lot because abofo no mo de kalesa ne adwuma no ti no one time me yi mentale ya ne ya den e kire wo me yi mi sunsum tade kire wo de kala we wo kala we so ye den e wo ho ye wo kala we so ye den e wo ho color we so dark blue so ye den e wo ho Saturday bofo ne na tade a wo hye ni color we so ye den e wo ho color we so ye den e wo ho mani gold no enti no obia sunsum bia ne na tade a wo ye den wo hye bofu bia ene na tade a itase wo de ye den
wɔde ma no na wɔyɛ dɛn ɛhyɛ wɔn sunsun bia ɛwɔ n'ataade a sɛ wɔde yɛ dɛn wɔde ma no na sunsun no ɛyɛ sunsun lɔdi aseɛ the moment a wɔnfa n'ataade anyɛ dɛn ɔbɛ ne hyame a ɔno n'ataade nie ɔno ɔyusu gold n'ataade nie ɔyusu gold eti sunsun bia ɛne n'ataade a wɔyɛ dɛn ɔhyɛ eti adom no obiara wɔ ne ntaade a wɔyɛ dɛn wɔhyɛ. Nti no tunsun bia nti de bia wo colors a wobɛyɛ den wobɛyusu na de nneɛma papa timi ayɛ den abrɛw ɔdɔ Awurade enhyira wo na ontutu anamo ensiye nsankariye mu Nyankopɔn sekra wiema wo ne bi dunsia wo so abrɛfoɔ kwa agya bi nyame serebo a won sere nkyerɛ yɛ atamfo esere mu se yɛ tanyame wo so no ho ne mala matudu ayara ɔbɛmfo kɛse no ɔmo ho ban ontutu anamo ensiye ade bi a wo kra no nipadua ɛhwehwɛ bia no serebo fo pani Michael sɛ ɔmoa wo of pani Ariel sɛ ɔmoa wo Shama ɔmoa wo papa ni Gable ɛmoa ɔbɛmfo Metatron the pillar of cloud and the pillar of fire El Tabora ɔmoa wate ɔno the warrior angel ɔmoa tutu anam nsiye adehwe bia da ɛsom no Awurade ensuasua mu mo amane metere platform yi so nyinaa no Awurade enhyiram obi bia do comment ba ye bia Awurade wo nhyiram ontutu anam nsiye wo soso a wo begimi ye na Awurade onsakra wo wate na ɔmma bosa shot foforo enhyɛ na eniyema ntimi nya den endane ma wo ene den midindi nana asiedu enkoso hene of Chichamante warrior prophet Gideon fori asiedu uduja uchiri mi ametoso me yeden me time odoman kuma entutu adamo ensiye onfa mfiri adom nkwadom enhyira nko nhyiram ene den me ne first lady ene pastor Daniel ene tenase a yede how to invoke angel jumeti ebreo odo yesi yedi adwen dachia yebehwe asuo fraw ene yeforo apa ene simpie ene yehye sunsum ataare ene yetere sunsum akomia so ene de nansi denkyembo so ene yeforo ko osoro ahengwa nanim ene yeforo apata no ene yi apata ne niema so ebinom ye den ekirewo otoman kuma mu a wate me pa chew kai ne fa hye wadwen mu se otoman kuma boye no ode ye gya hwan no de ligya no abofo no de ye den egyan mama Elizabeth utie me from England me chia England fo nyina Elizabeth all the way from England me chia England fo nyina what me ba Yola so etie from Holland me chia Den Hague fo nyina Holland Amsterdam fo nyina so me chia wo mankasa nti odoyi nyame oboye no ode ye gya sunsum na ode ye gya no ene abofo nyame wo boy ode ye gya na abofo enti wo se wa hye na abofo ma ye se onkora yen ewo omonsem na ye nan anye dan ampem obo se wo gi sunsum di na wo gi abofo di a wo nan mpem obo da obetwitwa kyew omo ne ye yare safo ye yare bibia ato yen ohaw ba ye so a omo an ye den eboa yen no twitwa gyen se ye nhia wo mo anka ye be ye den media me kase me bose se ban nhia bofo pani Metatron ka Gideon de ka me ye den isenti se Metatron yo hene ntino wode me edi ohene because bofo no yo hene a wotutu ntoma everybody nhira no tutu anam nsiye ema wogimifo bi anka ncho se bibi ni wawate bibi wo ho obu akọwia petition na to ne nkwase akeka everybody nhira ye me ba ma baby ohema wo kente no bibia aye ready wate nyame ya dom a enche bia no ebesiw ade so everybody nhira tumi bia be sori etia wo no odoman kuma nya den ensori ntia sa tumi no eyi mpa ye se ensi yie na ensi okra yie Yeah.
Thank you.